Ye wo hene na wo kɔ he gina ho like na comment mame na yemfa nyansa wo mpanyimfo ba wɔde gya ye no emu ene nso be no eniye mpanyimfo se Afiase anase nnadua fie se ɛhɔ ɛfɛsɛ deɛn koraa no a wɔna wɔda hɔ deɛ ɛnyɛ ahotɔ ɛna wɔde da hɔ ebe ye ba emu odu na ne nkyerɛase nso eniye ye ka sɛ nnadua fie anase Afiase a ɛyɛ bia enipa a wɔyɛ mfomsoɔ wɔtietia wo bi fa ahodie so anase wɔdi ɛyɛ anyamena sem bi yɛde wɔn ɛkɔto hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛsua wɔ bɔne anase wɔn mfomsoɔ ne ho nyansa opie ba wabɛbɔ ɛyɛ brapa afei ahotɔ enso yɛ tebia bi a onipa dasani ekomu na nipa dasani oduru saa tebia ne mu a na ni gye ne ho no wotimi yɛ ade a ɔno ankasa ne kra ɛpɛ ɛwɔ abra ontietia obi ɛfa ahodie so saa nipa no ɛne ebu no sɛ ɔwɔ ahotɔ afei yɛmfa ebeyi emra yɛ daadaa asetere mu sɛn na ebeyi ɛkɔma yɛn deɛ ebeyi ka kyerɛ nyinaa ne sɛ ɛtɔ da bi a enipa esusu adwen amiyehu sɛ wɔna wɔhotɔ wɔn ɛne wɔna empo no wɔda kaase akɛseɛ mu wɔna wɔhotɔ wɔn ɛne wɔna wɔsisi dan akɛseɛ ɛdeda mu wɔna wɔhotɔ wɔn ɛyɛ wɔna enipa atwa wɔn ho ahyia na wɔbɔ wɔn yoyoyo afei wɔna wɔhotɔ wɔn yesusu sɛ wɔne wɔna watimi aware awoma ɛte hɔ ahotɔ mu nanso menua ni nyinaa no emu ɛna ahotɔ wa na ahotɔ deɛ ɛwɔ akoma mu ahotɔ ɛwɔ adwene mu nyɛ deɛ uhu ne hyɛnhyɛn nyinaa ɛna kyerɛ sɛ ɛfɛ sɛnka wo bie mu a enka wo behu sɛ awerɛhoɔ wo no ahyɛ saa nipadua no emu ɛma ɛnam sɛ wɔne ne ntena nti ususu sɛ ɔwɔ subampa na mmom sɛ wɔne ne kɔtena ɛna wobehu sɛ saa nipa wei ɛnya ade ne suban ɛyɛ baako koraa mpanyimfo se wopɛ deɛ abiri bebrebe a wotaa di deɛ aporɔ saa nso na ɛyɛ aboa bi a yɛfrɛ sɛ wodwan ne ho nwinti efifira a ɛte no unhunu ebeyi toa so a ɛka kyerɛ yɛn sɛ ɛnyɛ nipa a wɔsere kyerɛ wo nyinaa ɛne dɔwoɔ obi wɔ hɔ a na wɔpɛ wo fam bɔ ɛno nti menua ma w'ani nna hɔ sɛ aboa wɔwɔ tutu wanamɔ yie na afei no ɛnye nipa nyinaa enni efiri sɛ Afiase wɔ hɔ no ɛho yɛ hyɛnhyɛmo nanso ukowura mu a fa ahodie kura wo no yɛgye efiri wo nsam mpanyimfo kan yo wɔ mo se nsamampo marewa ɛho hyɛnhyɛnhyɛnhyɛm nanso bie so a awerɛhoɔ nisuo kɔdanna epinisie ɛna ayemuma ɛnye wɔ baa na nigye ne ho ɛne deɛ wawareɛ ɛnye wɔ baa na nigye ne ho ɛne deɛ ni kunu ɛfefe na no ɛwɔ abɔntene ɔbaa ni kunu atɔka ama no ɛne ɔno na nigye ne ho bia sɛ wonya abotrɛ ɛna ɔne nadi na wade ho ɛnkɔmɔ a enka wo behunu sɛ wo nya wo nso ayɛ ewiase wei mensusu ehu sɛ obi ɛwɔ ahotɔ kyɛn wo fisa wo bɛn no a ɛna wo behu sɛ ɛyɛ aboa kɔtɔ saa ne bɔn wo hoi no emu ɛnwa meda wase medin ade teacher Opoku abranteɛ bɔmɔden di machi na yɛnsua bebree nyame ɛnka wo ho bye bye.